Ebusiafo yama obi biara akwaba edeba Paco TV so yina nim say ende eye odwira yeguso radio odwira da etoso anan day 4 yina ni wo Paco TV so say da bia ode nsempa eni ginsem ne ekoso bibi biara efa odwira ho ene ne ekeka ho bebre yen ewo Paco TV so ne science ende eye day 4 no latembe bu mrantin mbaba idi si ho say ye de beye apomuden ho adwuma ye de betinetine yempom nti ye call walk no from late kubase ena ye de besen call late ahenase ye de fi hwa de kofa station and ye be wie wo late Presby primary yard ye de kotinetine ya pom kakra na eyefe eye nika odofo se wo hwe ahosepe odosronko amrante mbaba edi bom edi tinetine ema sa apom tinetine jumedi ko so na eye ni so eye fe bebre nti ye hwe bibia ankran se ye nyina nim se yeguso a wo dwranim ye hwieye nde ye day 4 te na medical aka no nti ye babo maden ane ye de ye ho ahyehye dwumedi bia aka mu se na ye nyina de akoma kro dokro ebo mu de call walk yi saa ne ye mfa do embodies na ye mfa anye de aka nyina saa so ne ye tunsa afre enuanom na abusuafo a wo akwantum a wo meka yensa se o retwen den bra ne ye nyina ye mfa do ene anije mfandi afe no se na da ne da ye no ye ma obi biara afrihia pa efi Paco TV eye me mosomfo akua wotubia ena medi djumedi ho chiame ye da mo nyina ase
Sports, news, entertainment, education. Paco TV. Experience the thrill of TV.